Asafo ye mumu nyina kwa aba ne mfa mu NYANSAPO kasa mfoni so NYANSAPO na waje so de ama me say san member dwom enne ya ba bepi ampaba me number 2 na ne ekoso no ye de hu mfonyini ene hu de bekoso nyina ne ye de bebre mu na say yentie enwum a etwabu a ye bibinwum enwum kro no yentie bi na afi ye nto aso mfa For some may social yedicard yatonim dada say above pimo ewo ampaba me number 2 na yebipiem ampaba me number 2 na nyina e de sebrichi a abo ampaba me number 2 na won mo de share a wosom asafo anase nana Akyamfour Asafo Boakye Agyemang-Bonsu wosom no na waye ne tuntohene ukọ Asafo ahemfia na yese won mo ba na se Asafo hene ba won mutu otu edidi Asafo hene achi no wono ene etuhene anasa ne hene a wudi mu enu nti na wose ehye ne nso pa nti ye na Akyamfour Asafo Boakye Agyemang-Bonsu na ese ade ato ne nipa ene ye hu se won ne ho kani nyina won ewa ha won ba behwe a asona abusua no won mani abre won behwe se ne be ya nana owusu achian a wotoso mienu nya mfinhia aduonum na woye Asafo tuntuhene no won behwe na afeyi wakọ akura kama saa me so hwa Akyamfour Asafo Boakye Agyemang-Bonsu Asafo hene no wono ene yaso na pakem kama yede ne apiem wo ampaba me number 2 hanuma wo ba behwe no abeye amamre ne amane esefata se ne be ya wono ankasa na Asafo tuntuhene ye beko na yakwa pe no kurabia saa me me mo kasa yi se de Asante memo oba Akanfour titiriwo ye gitumu na ye hene se woto anan mo nsiedo anase owu a ye nkasa owu emu se wokọ akura anase woto anan mo nsiedo saa pepe bi ne ekoso a Asafo Boakye sa mo me nhwe kakra ne nto aso watu atene ewo se de yedi kan chemo ne tuntuhene ena oda efominti enibre ena aba enti se wodwani echemu ampaba me number 2 hanuma kobne eni brisi tuntuntum ena edi ahemfia edi ahenye na eje ne ho sakanwe ewo hanmo sore na Akyamfour Asafo Boakye Agyemang-Bonsu a woye Asafo hene a emaremfi se wo ba yi asi waboko tudum a enya asem toto ade dan ko mu tuntum ena ko jan ebo ano ne ntotoye kakra nso mu afesa wo hwe ne che na wode ahabammo no ena ahyem ye fre na aya ena afeyi wode ade kokwa ye beka nse meko eno ena etuetue mu a ni nyina ekire enibre a eneye ato Akyamfour Asafo Boakye Agyemang-Bonsu a wo ya Asafo hene Ebare fise se ye ba santimantem hanuma Akyamfour Asafo Boakye Agyemang-Bonsu ya Asafo hene no woye okofo a woye warrior woka wo ma won mo ko ede boa ebo Asante echidom no woka ho a enye asekretwa ewo Asante mantem hanuma nti ebase na opisi a na yese eye libre ena aba ehu se okura afna a wodi edi ehu kobonkum konifa wodi edi asa ni nyina no ekasa wodi ekire ne manfo a ehu se entwene bofo ne entwene kafo nso edi ekire na sabohwa ehu se na henkwanom ede eche abutubutu omuti na afei wo mu ekura eye sekan ya eno nso yehu a eno no wo mod ede atototo apakan so ni nyina no ebo ehu eban a afna eno no a edom edi ekire ba me da bi odinani ekire a woko eye ekura yede ne Asafo tuntuhene yede na ato meche nana owusu echiaw a wotosu emienu yede na to yi ekura ho ena Akyamfour Asafo Boakye
wode na ni kire na wako hwe na ni akire na fe waya amamre ne amane esefata ehode ama no ekura no enie sede ya hemfo wormo ekwa wormo ye na amamre no waba woba na waba beye ewo akura ekura ho no ma owusu echi an ode mo mienhwe ne ekoso kakra ne ento aso huni se anaye enidie a womo ede emma nana onsu echi otoso mienu ono ana Asafo Totuohene ode emma no na afi mo twa mpirise yi na womo nedi nkire twato okura ekura honie hwese de asiesie wa ye de bre afi body te ye hot sese de ekusabe ekoto wakọ ekura ase no sa pepepe wawie a wapie mu mienhwe asana kakra ene se wo ba na wo ba bipimu ewo ampaba me number 2 hanuma kronani adane kronani ebutu wo mabonyenye na sese de wo nyina ato abesono wo mo ne atutu ato wo do nsem a mo ye mo hwea enyi tanse wo mo de hye baako a wo ye Akyamfour Asafo Boakye Agyemang-Bonsu wo ye ne Totuohene no wona adane ato yi eno na amen ne kuro nyina aye kwabiribirisi tuntumo ena chese edi ehini ewukuro no emonten so ena na Akyamfour Asafo Boakye Agyemang-Bonsu wono ena wasa atena na pakemu abro kwa ya amamre ne amanye wie ya wasa esikuro no emonten so no moma ye hwe sa amri ohini di asa kakra ehusena ukura afna sese etuo ena ne kura na odi edi asano kwenye edi kan yin eye Akyamfour Asafo Boakye Agyemang-Bonsu Asafo hene na konwa a wode kodwabo nase na wakwa tena so eno no
na trankunya ena won mato santene a edi animu na de hye na brempɔnwo ena won edi animu e mare fi se ye bekuma se mantem hanmo a woda feku a efense akomu ano akomu feku no wono ena oye fekutire a woda no enti ban se ye ne se osi abonten so na wo kɔ anibere se bia na yese enye wanwa sanse na fekuo no wo mo fekuo no nyina no na yese e wose dodo na wo mu nyina edi akire na wo no ebo wo mfekutire e ho ban di nanim tata no mo de meko Asafo Akyamfour Boakye no odi asa eti na chese eno no samedie Akyamfour Asafo Boakye di dwabona sawja tuntuhine Asafo tuntuhine ne hokani baako enie ena ogina ehwo no a tuntum se ade ato neni ne nso ate ye wone ne kɔ nakra na ena adan ato yi enti ne yirim baako ena ne mfonyi beta so yi Akyamfour Asafo Boakye Agyemang-Bonsu wono ne ya Asafo bi waye warrior oyofo ono ena samre yi kakuma bi wadu ha wie ebe dwabona nkasa ekoso na sa wo hwa chini edi kan ya ebe wo se aboa kwakwa de bi anasa anene ena edamu ede edi pefe e kire se ofiri dodro mu abusua efense asona abusua a won nsamna ne no mo de ji wo mo saka anwene se sabi o osona ni an ho nya fe nimpo no ne tiko ete se obi animu eno asonafo ye de ji ho saka anwe sanse osona ni bia no ne ho ofe ne nim tadwa osi obo etre ebai a chese sa wo hwe Akyamfour Asafo Boakye a na yese adanse no enoa na ye de ato yi wo ye bema wo ne ho ofe ne nim dadwa se wo hu no na ya nkase wo hinini a wo ahwe abekase wo ye ba sanse na ho ofe no ebro ba de so a ede ade pefe se ofiri asona abusua no mu a adehye enna brempo edi na chi nyina no sabie konto enoa ne nkyiremu a asona yede ema ho samle wadu dwabona se awie a wutini se nipaku aba wo nyina na se dom nyina bia asore eye ne dia Asante yede ma hen wo bi nti dede bonu bi ade ba ko edran so ewo Asante ene yakafo enu no ehidie ene bu a dan ne de ma yakafo aya na ebroso de di ekirebuo ede ma ba bi bia ene bi no ni se ekoso asa eka amamre ene amamre ho a ebuso a ye ano mo be kai a Asante ma bonhene a wote sika dwete Akyamfour wakai se ya amamre ni amamre no wenu na eka ho ene shemkina nti ya hemfu piese na wo mo ya na chese adeti ama Asante amamre ni amamre no aya kono ebi na Asafo Boakye eda na disesie o me hwe kakra wali nkunya kakra ewo apakan mu a chese akono ye so hwe apakan na Asante ahosuo no eno ne dadie e kan yakwa se musuakuo ni nyina no Asante ena ewo franka Asante ena ewo na hosuo eno dadie kirem se
Asante nkwane omanya kosikoko eba asga na ha wokosu ono nkwana kosikoko ntini entwi amfa no so sa obeka ya dodowa eko aya na binom dadi wo sakanwe se wono ebro Asante nya no kreda musuakuo ni nyina na ka wongo mo ekota kosikoko achi a wo ne Asante ekire eka so na no kra na eye den ansa na wo de Asante achi ka fom ti musuakuo ba ho bia ne won ma woga na ha no mo a wokosumre mu betimi tiasi wo se odi Asante so nkunimu Asafo Akyamfour Asafo Boakye Agyemang-Bonsu oba beje na konwa no ewo hono a enya Asante samle se wo hwa ye hu se omukure nsa pantwu yenu no a eye abusua no na sese won mo ba na amamre kwa so ma bema na kwa ba ye di amane eno na won muguso a ato santre abusua na won mo de hye da fomi Asafo Totuohene na abusua na abokọ binum yi mema ne manyina eno mato santina omudi anidie bema ohene no omu a obia bedu ono wadi ka akra akọ ha ne ntoma no efiri ni meti abeto no fo ase dada bonu mu ase de anidie se fata de ama eno ne ehu se ye nanom mpanyimfo yi omugu so a won mo yi se mo hu ma no so a ninya ha bai na egu won mu komu ase no eye tuntum na afei wo de kobene no atu ade aguso a yenya ha ba egu mu kom afei yehu se ye de ntwoma enso de ayensensan ho sensan wo no matire na afei wo no mfro ho a ni nyina nkemfo an yenya ha ba no kwa akokire se ye bedie ya no aduane na abo ye na atu akoyi a woda ho yi na yi kobene no ene ntwoma no so a ye matire ene mfro no ekire nibre asese yi ato wo mo enti wo mo ni etutu ato wo no nsem sa pepepe ene o mato santina won mo chia ebe nti ya kwa aba ene de bema Akyamfour Asafo Boakye Agyemang-Bonsu ni ho kafo no ba kunsu eni ene o ba kunsu ni won mo eye mienu nipa beenu ena nana owusu echian a wotosu mienu wo wabo ngofo manu su edi akwa mo mi enhwe kaka
Abusua saa me wo hwe ekunafo won mani abre pa na ekunafo ba ne sia na wo se wo mo kira desidie eno na etoso na oba panyini anase oyire panyini ene piesie maami pokua brofuedu saa manhene na de hie no eho na ofiri adesidie no na etotoso no de oba wono so toso mienu eye oba pa ampoma ahwene Agyemesu eno no nso firi amanse prebiri enya asem ketwa yehu se ya hye ya awa no yehu se eye ensa donsi monom abrofo de yehu eye abrofo de nso de wo entuomo afi yehu kente yehu ensa de won ma eye nketenkete a edin ba bia gina yehu ni yie ena afi yehu se ya hye ntoma a ene chaachawo ene niema bebre ena je se ekunafo yi mienu won no bi ba be yi won mu kurudo Samre ne yirenom awade mo piesie wone mampokuya ya ofiri bofiedu afetia na sama ahene de sekronkron no awade mo kachire toto apromo wonsoso one obapa ampoma hwene ya onososo efiri Agyemesu amanse premre no ani tuntuhene se nani tuntuhene fra ne ntuma ne tintimu a Sebi bracha me so onhwe ma tuntu hine nkosa mandeja enu nti sa cha me bejina ha se ya na yekuta ye kente papa bi yesi bofo atu sebi bracha fo se wanto anka asoro anso ena saade wei atunui nti ama ne se bofo atu amono okuta ne debo ni petia ebo ano ni senti ade enso so ka ho ni boni nsa pentu Ebusuanye na enfa kata tuntu so ne enfa ne nko ensiedo enfa ko se ne bofonsa se de yewura Akyamfour Asafo Boakye Agyemang-Bonsu o kasanie edamu ase ebusua yewura acha na de se di awie na amamre ne amane akwa so ye de akwansre enche bia ne de akwansre etoa so enu ti se abusua obibia ya monke kam ho na mama ya ntem na ya wie na enche bia acha me besre ni apoja yemu ye da mo ase arefo same se wo hwa Akyamfour Asafo Boakye Agyemang-Bonsu Asafo nyene okofo no same wa manu so a wo tuntu a one adehye ewo eyi ase edi nkra na se berma ba no wo kwa no a oba ne saade na ese dwumadi no na wie ya na eba do kono be me saka krenti mo ma hye
ayefo na ese eno no Akyamfour Asafo Boakye Agyemang-Bonsu wanyafro atra na paka mu a wotu atena wo free dwumadi na se a na mbehwa ebra na wodi nkra na wo kye ano yewu se na obarima bi opanyin bi okura enema bi a ebinuma yese nkontoa nkuruwa ebinuma ayi ene wo ho ne ade ekura no no wo ba hanom a na se wo kwa Asafo ahemfi a ye frɛ no se doncho na doncho yi na se kire nyina ne se bi eguronto obi a wo obi a nkapo no de bi begu nsa na so wo nkapo no ne nyema egu nsa no enya de ebeduru Akyamfour Asafo Boakye Agyemang-Bonsu ono ne nkapo te ne nkapo no na ekura kwabrane a abo adoa na ekura no na ntwidi a edaso no ene doncho ti se wo chia no se wo hwe ya ubehu se asekira yede amamo ewo no no samre yi oti apaka ma nkradie na ena yese wodi a wodi eba abefri dwumadi no ase ono na brempon na de hye a wono mo eba ye no ena etwa se mo hunu na me ka so na mo nse okyea me no aneni ene puma ne siso a ekura no nti for nachese sabre die ohwa Akyamfour Asafo Boakye Agyemang-Bonsu bema sabre die otuatena wo free dwumadi na se a edina yese yedi dwumadi no nso edi ebra ewie sansem panyini se anasa Asante kotoko se wo hini dware a na nsuo asa enti Akyamfour Asafo Boakye Agyemang-Bonsu atunuto afri eyi asedi nene na ha ena yenso NYANSAPO yenso yede yenkaibo ene ye commentary be wura ne yini nyina no no yede mu esi ye mamu nyina mo ene hwa odi ahenwa midin ene yebusu apani onsu edu
denti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra Panyini wantena fie ema Akyamfour blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro mountuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam sefamfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya